ene wasem ni bia ho yanyantie se wakopio na Krobea Asante sukufo baako aduanan ya ye omu ye chi onum sia policefo akache na menyantie se Mampong District Court nsema ekoso minim se da yie bohun sam kire why bohun sam kire Dr. Kashmir, that's it. And I have check intention of a team in the bay. And me, I make a say for the someone. And you buy I buy again the G and some Elcosoi etchi. Now, Dr. Cash, the only now say, even a ditch here had you go a man plan, any out for the Casanum. You know, Moka, and it's a memory can quite take a foot for my fan and details. Don't you know a name of shit in Zakoban and almost stress and Ranyagma. My club is a kill you, Lucia. In Quebec, I am a family bill. Now a move of Frano. I will now pay a political Edim of Frano Abba Asindia and no pay Asokore Mampong District Court. Now a bra course no extent, no, I've seen you cost on them. Somewhat were being concert. Now, what you are already born one more. Nana Jina Sumami, why? I was Yamra Facebook and I say YouTube. Abra Yade and Cordano, Eco Court, no. Tibas, kama. I de Omuko Court, Fisco Bass, dear Nimu, near the idea. And a Brativ Universe, Brativ so, never bow and Yakoma, Abra Yade Wonum Eco Court, no. Ya the video no, Egu, Efidiano, so over to me, Ahibie. Nana, me patch out to us, mammy, why? Look at us, I mean, also so the cannon. Ebra mo Tibas Mobano. Now, I'm watching Black Stars for and Obia should be at home much over. Now, Ebra quad one ACP of Bragoji, ever quad do watch and pray idea. A quad do our day above, I'm afraid, any kind conspiracy to commit crime and about home. That also means no unlawful entry. That also means a causing unlawful damage. And it also a stealing. Let's say we call do a 9 and or the above one, and no name of the court up you one or some day. And ya court no player one me yet. Yeah, to see a cafe or more Arimandi and Mofranum. No, just a mere Duma. February or the 4th May that was me in 2nd February. And I won't time for a private review now, won't emit here, won't ascend to your and Archibald. And of course, I remind you, at the same we said, won't no more for Munkusi. The lady about a prosecution, I say, so the university, Entering Nankanim to two kinds of intentional, or master part and come more break a crab, not only him for cheese. She's a summit to say, dear. No, friend, you will cry, and you will air, and so by the choma frap. And this was, more we end the class or Johnny. I ain't now, woman. And to me, I am moving there, you bet me a woman, I'm only called property. Or more this someone, no more dear, some among the beer, one every now or more a day after. You take a again, course, I remind you one more, and Archibald Chimwan, and me, Aduma, February, they toss me, no, one embra. Na asemba konsoa nke ho kwakoya dawe mo fra no fie no na so mo twetwe ni na wie no o mo kire se mo fra do mba ho no emu du ye no die o mo ayen mfenhia no edu enwotwe ana won ma aka no enso mo fra o mo mfenhia enu edu wotwe no enti sa wo mo ni mfenhia edu wotwe no die court no asha polisi for say ma on form enko to salsa and penimfo da that the mlan tie no on form ko be o se de nkwara ekokoto juvenile ekokoto na omo enti en hare wo mo enti no eno no ensem a ekoso ho no eno ka na court no na mo fra no emranimfo enso e kire se ya no o de mo fra no do so sabi na mo na eda epigasi ama mo ho kire wo mo dan kitwa bi ni ade no obesere sabi akedi chi omu yen chi omu enkom ya ho do se be ya omu ho ebetumi ahare wo mo ni na no court na dia to man o kire se sabi be ye na bia do kwe ama mo fra no omu enye no sa nti Dr. Cash da offer no bu ka idea sa mo fra no a esu so bi nyame se mo Krobea Asante Technical Vocational Institute one no sa be de court wa she as Mampong District Court na she so fon ko sie na nyame aduma na o twiechi no on formram na aseni no ento aso na awfo edi echi bias no kwasem ni na omore aho
na ɔmo ra hɔ paa ɛkyerɛ sɛ nea ɛsi ne ntwa yie koraa na emom ɔmo ahyɛ sɛ nneɛma bɛkɔ yi no mu hu mmɔfra no na akyire yi ɛka bi wɔ hɔ nom a wɔnom nso atumi atua enti Dr. Cash ɛne yakɔ so a ɔkɔ so mu Nana sɛdeɛ na o kyerɛ wasɛm na o ka sɛ wɔnom a enya mfie du wɔtwe no yɛmfa wɔnom ma court ahyɛ sɛ ma yɛmfa mu nkɔfra mpanyimfoɔ no na wɔnom anya mfie du wɔtwe no nso yɛde ɔmo besie he ɔmo anya mfie du wɔtwe deɛ sɛdeɛ mamra kyerɛ sɛ yɛkyɛ obi a yɛmfa no nkɔ no deɛ ɛne deɛ sɛ baabi ɔmo wɔ no a ɛhɔ a wɔbɛsa akɔ fisi no deɛ ntia mmerɛ biara ɛnti no deɛ bɛboa no sɛ ɔreka no mu nyinaa ɔbɛbi faako a na wɔn kyerɛ wɔn ɔmo no firi so a ebe wɔn baka no ɛso ate nti bɛn no mu dem no deɛ ɔmo bɛhare wɔn ɛwɔ hɔ no Dr. Cash. All right, nti at this time round mo kɔ court no na ohwɛ a awofoɔ no sɛdeɛ na nnura bi ne mu kyerɛ ɔmo adwene no ɔmo agye atum pefe sɛdeɛ ɔmo ma no yɛ no ɛnyɛ ɛnti ka na aba no nyinaa no ɔmo bɛfa ka no efiri tire kosi n'ase nyinaa na. Awofo no agye atum sɛdeɛ nkura ne yɛn ntwa yie koraa eti wediɛ yɛkyɛw pa ana ɔmo de ba sɛdeɛ nkura ne yɛn ntwa yie ɔmo akɔ sukuu akɔ wudi akɔ so hɔ no a na nkemi kwan sɛ ɔmo yɛ saa na obi koraa nso kyerɛ sɛ obi wɔ hɔ a ɔmo gyidie sɛ ɔmo ma no nka ho te sɛ mpanimfoɔ ka no ɔmo nyɛ nhwɛ mo no fi kɔɔ na ɔmo yɛ saa nyinaa wɔn no hwɛ na ɔmo mmara no ɛne ɔmo ni mpo kɔba sɛ mo mma no ka ho na kɛdeɛ abɛkyerɛ a wɔn ɛbɛtua Dr. Cash tí ɔmo baa yɛ ɔmo tumi na no a na ɔmo anim sɛ ɔmo sɛ na ɔmo hu sɛ ɔmo no na ɔmo yɛ ne ntwɛn na mmɔfra no nso ɛbaa yɛ nso no ɔmo anim ɔmo ne yɛ na ɔmo yɛ bi atum sɛ ɔmo ra ho ɔmo aboto kyɛ sɛ ɔmo ra ho paa ti na nkɛmfoa no sɛ deɛ aba no kegusu deɛ kyerɛ deɛ bɛbɛ biara no ɛbɛ abɛso atiefo ti wotek Nana medase why medase papa deɛ aka no nso ba ne ɛho deɛ bɛyɛ why medase all right okay yes that journey kwame ageni boaten ɛna yɛte ne kan ora govi akra